buy. Tie, anointed best buy. Say, me kanchira, say, ababawa, ana abrantie, ana ejabia de, ufie de, efie no ma bi wo ho a, ensese etimi pa fie ho. Tie nie. Ruti awia wodi wadi be kire mu e Akuffo dua okra se 10 kwanta. Eho, ena anointed best buy ebutuo. Na ukodu onuma, no ma bi te say macrowing, ena afa kettle. Say Brenda papa home use papa pay fe padlocks ahodo nyina ni nyina ebi ewo anointed best buy torchlight ahodo and the bulbs ahodo plate edidimi tienie niemu pi ni nyina ebi egu anointed best buy na nei we ye posini ana we ye sojani osra ni na bosume nson we ye nurse ni bosume nson na so we hia no ma abaya dwuma ni biara tichani bosume nson isu wo hia no ma fa wani chirem ewo Akuffo dua okra se 10 kwanta ho ena anointed best buy ebutuo odu wonu ma ka kire ni se fireman se bra na bosume so a oba betu aka ade biara ope wonsa ebetimi aka tienie etidei yeni anu ibia se ebetena fie ni akase yeni skanti yantimi ankoto bosume nso yentia yekanti yantimi ankoto ade fuani kire mu ewo anointed best buy Akuffo dua okra se 10 kwanta no mugutu frɛ anointed best buy ewo ahomaya me de ba bema wo iso tienie fa pen new paper na twere na fei watimi afrɛ no ewo 0544 970 330 0544 970 330 anointed best buy obehwe na wama enoma biara ehiawo na fe wodi akofie SB anointed automobile services tienie enei se ukita car na se ejawo di wisi kwan so a eyeya enti SB anointed automobile services me kan kire wo se enei de onyame ayadom ama adwuma ko kase ya bepie mu ewo Akuapem mai mu ha mamade sa wo car no problem biara car ema no wo de wo kwa ka kire mo se yaba mi hawo ewo car no ho no eni omo adu fidie besisi car no so na fe omo hwe bibia a ewo car no ho na fidie na nkasa e diagnose car na wa kire wo yade a ewo car no ho na me yadoma na fe omo ya bibia e de ama wo bibi kakra na omo ajewo ketuwa bi na fe oso kwanya asundwe ene anigie na wode akotena wo car mu nei wona wo ma etika mu na se eja osi kwan so a eya ahomiti yie pa for any kire mu ewo anointed best buy omo ebrew Akuapem Christ apostolic asori dino omo no omo share wo ewo ho bobade se wode wani be kire mu ewo anointed best buy me de omo matrofo e de ma na nei wo fra na afa woni omo adikita ho biara wo pese woni omo edie frɛ SB anointed automobile services ewo 0558 47 6979 0558 47 6979 awei baby a wo biara ye be say wo fi huhum na wutimi esori erade tienie besi baby a wo biara eza say wutimi fi huhum na wo sorry erade o sorry e wo hoi say 1 minute mpa erade nani eche ho tienie me say 1 minute mpa 1 minute mpa erade nani eche ho enya erade na wo ya fa mini a wutie me sanka nya erade na wo ya fa aka atamfu hwehwe sanka yenwu aka che da tienie aduane a wudi mpo eka obi nku anka wudi ye na anka aduane no anka atramo anka wawu ena anu na me kira ba bi a obi e cross ka kwan na abrantie bi ka asem bi ena me hu se ampa asema Bible ka se wokum yenda na so yenwu no eya no kre
abrantia bi twam wɔ kaa kwan nim na abrantia no hyɛ slippers tiɛnie radio no yɛ ɔkoma 97.1 na abra ɔtwam no ɛna ne mpaboa no baako ɛyi enti abrantia no yɛ n'adwen sɛ obɛgyina na afei watam mpaboa no ansa ne wafi kaa kwan nim tie na abrantia bi nso gyina hɔ a ɔno gyina ne baabi o na asɛm afi na no bae no sɛ ankaka no bɔ wa anka bɛyɛ me de papa ao tie ne ɔse sankaka ne bɔ abrantia na ne mpaboa yiyɛ na anka bɛyɛ ne de bɔne bɛn ɛna ne wayɛ bɔne bɛn ne wayɛ bɔne bɛn sister wotie me ɛnyɛ wo na wɔsere kyerɛ wo nyinara ɛna pɛ wasɛm abrantia wotie me ɛnyɛ wo na wɔsere kyerɛ wo nyinara ɛna dɔw ɛwɔ wiase yɛsɔre awurade aba na ɛmɛma a simple message 8 minutes message ɛna mede bɛma wo na sɛ mede message ni ma wo wie a wɔde bɛba wo ho so ɛwia yɛ bɛpagya nyame a ɔte ase abrantia bi akoma bubu ababaawa bi akoma abubu fa wo phone no na fe bɔwura mu ɛwɔ Facebook search Akropong Radio 97.1 na fe wura mu wɔ YouTube so Akropong Radio 97.1 na join yɛn kai sɛ dwumadie no di ma yɛyɛ ni wo fi a na wagye me sɛ ayayi enka awurade ayayi nka awurade ababaawa bi tie me awia ni so adware no mikasai obi ati obi kunu afini nsama mani so adware no sese ya mikasai oni pada sani nti ya yi obi adi na fi adwuma sabre ya wonso woni enkama ye sori awurade ye kasai obi da yare sabia oxygen sini so na busuafo omu nim se beye ye se onye ye tiye se obeye ye anase onye ye onyankopɔnko ena onim awie si yanka bi ankyerɛ awurade a na yɛnim ne ayɛyɛ yankopagya awurade fa wakoma di akyerɛ sɛ wotie me awie a fa wakoma di akyerɛ na yɛnsɔre awurade. God bless you sɛ awie yi wone yɛn ɛbɛka bɔ mu yɛasɔre awurade root mmirika odi wura mu wɔ ha na no ɔte Anote. Ewe why fa pa. Why fa. Men Canada. Why fa pa. Oba when she obi a o kan so. Obi an kan hwe an kyerɛ wo. And ya wo kwa obi be ka bi a kyerɛ wo. Me ka kyerɛ wo. Ye pɛgya urade. Ye pɛgya. Baby a wo bi a hyase sɛ wo de nmonyam ba urade. Sɛ urade nmonyam, sɛ nmonyam. Oh, masu tarabo sitata. Lekabaya Ayaba baraba satarabo sita. Masuha paya. Shidi riya kabaya dalabara. Lekabasura bayan satarabo sita. Lekabaya siyandalabara. Oh, asi da sena wan famano. Asasi da. My God. Asasido one famano, Aria is and one famano. Asaya, My God. Asaya, one famano.
tutu sana wonfa mano. Osen chuchimo. Atonya mi abia waye. Osen chuchimo. Aria peta sana wonfa mano. Osen peta. Atonya mi abia waye. Osen peta.
Radio New York, Command Radio 97.1. Command Live Worship and Wasupuswa Utie. Mekra and Wastapeno. Now, Mekra, I think, can you need just one Mekra? Away. Me home as Sanano. Now, me think I say a radius ramp of you. A radius ramp of you. A radius ramp of almost shops. I would. Oh, why in your friend when I'm coming? Why put me a friend when I'm coming? You're doing much good as I say so. My or no, not bonny being in the home. Or see your mrat one. Wafa. Now your body wants to tell what you are swan. The mother people and a yay, yarisa. Hey, say, away, obit, yummy. Now, or dump with Chirabima, Jesus. Now, on Nimnia on ya, away. Oh, I say, yam rat to a one so channel. On no wafa and waswa. Bonia, yes, I thank you. Yes, Lord. I don't know what time the tone also. Was it of what to be? And it's also. Now send you on the sumpo. I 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 send you on the sumpo. Oh, Jesus. Oh, now what's
Oh Jesus. Sister, baby, our brother Budu. Oh Jesus. What the kind of wood in the Mojana Pata was funny. And the Bible said, yes, who said, oh, was my God. According to John chapter 18, verse number 1 down. I say, oh, who said, oh, was soon a panaso. Now, a friend is here for me. If he's a young cop, now you're come vampire. Hey, hey, hey. Now, what going now? Yes, you tell me, was a woman up a was soon up a cat. Nobody. Now, so, Mubonity, a whatever. John chapter 18, verse 1. Verse 1. Bible says, Yes, you can't ye no mono. Or in a swing for the free eddy. Kocha as your kidron, Fakwa, Trobiwo. Now on in a swing for no come. Now you dance, or you no mind, no. If we say, now yes, you need a swing for no taco, Kosiao. And now you da, de Asrafuku, ni Asonfoa. Wo free asofo impanimfo ni farasifo no intemba ho wo kura internet inkania ni akode ena yesu a onim de ereba ne so ena yesu a onim de ereba ne so nyina no free adie ofi adi bai na o say won say ena obisa won say mo hwehwe hwan wo bua no say my God yesu Nazareni no yesu say won say mini ensu yuda oyi no man enso ne wo na etina ho ensu yuda sa oyi no man no oka ho no wo bai ena yesu ena o say won say mini ena o say won say mini no wo pempini etri na wo hwehwe ase my God ena obisa won bi o say mo hwehwe hwan na o say yesu Nazareni no yesu bo say won say Makama chira mo se mini enti se mena moro hwehwe me a mumma enum enkom se asama o ka se won a wodi won ama me no mama won mu biara anyira yesu se mena mo hwehwe me dia ene mo ncheme na mumma nkrofo e ka me ho no enko ye mra to ho asotwe aba dance na senia watro se won wode wa ma wo no wo mu ba kumpo anyira baby a wajira akonu bia ewrade hia wo amen onuaba wotie me awie wonti na wo pra no wonti na wo bona semi oh Jesus wonti na moja hwie gui wonti ana wo pra no bible say wo pese wo kum yesu body be na waye wo body suntonto na ahemfu akase anyirara e kasa se wei body bi ni ho wei body bi eni ni ho body biara ni ni na so wodi yesu ebe gira mfimfiri oh Jesus na wodi Barnabas oyam natoni oh otin krofo repu om oh na wodi ne be gira ho na obodwa data na obisa o man ni nyina se Barnabas a oye owidini a ototo mo yere no mo na
Nia okunkum krofo. Onu no gina ha yi. Ono gina ho. Yesu a o mani frafo ni bia yi. Ni okom dema. O tire ni sakoso. Na mana fisuru aba. Na madi abodo a efiso ba mamudi. Nia osam nyare wanyira. Nia okwa wo kire wa. Na se busu frana. O tie mo no. Onu sini. The frafo mi ani. Why? And I am kuno. I was say mining in ara etie mu say wanya banaba o within no na won kum Yesu aya me ne wutia awei ese ye kutu no ayada nanimu enakwa ese ye kutu no Kamfu Yehovah Nanimu Nafati Esa Tutu Nasi Nanimu Nafati Eti Muna Nyamiasi Mami Napara Awo Yesu akayewu enti munna nyamia semanya ebisa para Yesu araba rusa tabarosa abara esi anya Yesu akadabu masai enti munna nyamia semanya ewi para munna nyamia semanya abara Yesu akawawu munna nyamia semanya no apara Yesu munna nyamia apara wa munna nyamia semanya wa apara munna nyamia apara wa munna nyamia semanya Apara, Wachiga rafi ya mratu. Ewe munna nyamia semame. Ege Yesu akiyemu biakiase. Yeye aponsanfo asefo. Akropong ni awidifo asefo. Ndamamo asefo. Munna nyamia semame. Ewe Radio New York Command Radio 97.1. Oh my soul, rejoice and praise the Lord. Mikra. Didao. There's your radio. Me be before line say the amount. And I be person with the dance here be. Me say me person with the dance here be. Ade bia nyame ayama o. A epro wadwen na won ti ase so. Me person with this dance here no. 0551 667755. 0551 667755. 0270 191 971. Tieni numbers no message sisu ama bio 0551 667755. Mami mfa me frɛ foi ento ahoma ne so. Hello. Maya yeni o. Accident train. Minu abeni wudi di sign out frɛ fi hin. But you me the Joyce ni frɛ fi Akropong. Awai. Udi Yesu wa dance yasan. Dine Yesu wa dance say nyame wo ho. Kanfu Yesu amo bibiara onim Nyankopɔn say. Ampara papa no wo ho. Oye nyame ti asefo. Papa mi we SHS nche yo.
Minankufuan the brain now home near Jumanye. And so na ju ba kupa mi ko mkuto jeni bomba de chi ye no bia frame ejuma. My God. Papa no wo ho. Bia Mo. Why you dey say what the yes who are dancing? 0551 667755. Wait, ye di yes who are dancing. What the opa ofra tira me baby ofika. I know they hear me. Away me kra. What's up, no? The crown what's up, no? 0551 667755. Hello. My yenio. I accident care rabbit. Mr. Ufre. I tell rabbit. But I'm a Akropong-Akuapem. Akropong-Akuapem. I really the yes one dance here. Radia de Kate. Come, Mammy Abrabum. This is not my friend who said, no, Mammy. This is not. Can't somebody hear, Mammy? Can't somebody hear, Mammy? 3 weeks. 3 weeks. And the first time, 3 weeks in, I'm so much, Mammy, I went to Yampire Walk. And then, I'm not and the Radukusuye. But not can it in say rabbit a baby. Rather than Saka, Mammy. Rather than Saka. I want to come on live worship, so ordinary second. No. Listen. Oh, Namite. Maje. Oh, Namina Majalsa. Mammy. 0551 667755. I told them, me danya na me hwese ne ana metia na me kai ba bia me fi amena bia na nka me semu na enne ba bia awurade ade me agina ni ametimi aka ne se awurade me hyirawo 0551 667755 and as obet me afro 0270 191 971. Now, who's the Radia? A Radia, my yenio. I can't ready. Mr. Ufrefi. That I free Chupoli. Chupori, Joe. I want to emphasize, sir. Oh, that side. Adan Mo Medase. Adan Chupori Medase. A very dinner me who are dancing, National Yam Mami. Radi Radiasi. Now, Yesu Christo no. Or Yami Papa, my God. Yes. No. If the Radiasi say, Brown go school. Minimum Adi. Nominum says, Semi school. My brother say, but me did me want to Akuffo. I did be a million or the mommy. Or my Messiah, dear, and Papa, me tell the checker for on Jimmy She. Or the Achemi. With the Radiasi. And to me, cast a mouth with the answer. So, who will be as in a home for whom I Radia? Or Bob say, or in Yamiba. Or did you want to or say? Or would you be Pia? Or be a sequa? At the moment, yes, Sumuni. My God. Then fire crack. Any tree and mano. Let the Radiasi. Amen. Amen. Yamishrao. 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 Adam for you now. Yami Enshram. Ene. Say it, Yasini, it me coba. A year to the beer. Now, Nipanam, what not or Yan who said, or Kunkonse, or Noani or Noa. Nayamesre. Come watch it now, question. Akropong papa for a chain yen. Sanka a radical be now I am ya and can you do? My yenio. I can radio. I can radio. Mr. Ufrefi him. But I'm afraid she has Akropong. The yes one dance your mammy. The yes one dance. Yes, that radio.
say wash yen so city a finish ya city January the pim ene yada so sen kwama ne ya ka se yada na se obi a ni ho a one ne se je ni nkuto na osfata ayeyi na iti yada na se metu nyomba ko ase mesra wo de be 2 seconds pa sida bema mejipu nyame media sida bema mejipu nyame mo no di ko no di ni ba mo yeah no di na mo mi sira mo akwa ni da bunu nyame sitini sasa sida bema mo nyame nshira what nyame nshira me family last caller na me dey see ene kai say akuma live worship ya nya ne keke tie ne my ye ni o me sra obeji me so say yin kan urade ayin kan urade me sra wo frɛ fi hin me pata me frɛ fi Victoria Street Jane ya frɛ me Dina awia di Yesu wa dancer we ya me last caller na low radio no fama me le pata me di my ye nyina ba ye zo pata wo 10 seconds per fire na me braso say SM sorry so wo nyame unyuma fata wo obere mpanyame wo sana nyuma ya wawa wabadenyina koto sorry wo na nyame ye peda mo awurade nhyira wo papa wate awurade nhyira wo mame nhyira wo God bless you mintimi mfa ofre ne bio na awia yi metinka say makoma say you aw mesi akuma live worship yanya ne keke yani awurade kasa ansane abafidie so eti say utie live worship na do akuma die kire ya insankirene ne ahwade ebedi wachi tie ne yanya ne keke enya concert ne ye ya ka awurade adwen akire ne awurade ye ma awurade so ma wiase nyina hu se awurade pe na sese ya sorry no SB Anointed Automobile Services ebutumu wo everywhere Akuapem tie ne na wo car na sa wo car no ho mfa na se ne nipa yare me ya de ne ko hospital no sa na car yare ya de ne ko hospital car doctor no our SB Anointed Automobile Services ko ho na bibia wo ka ho bia onhwe na onye emfama wo owa everywhere Akuapem oni apostolic asori no na ehye wo ka ho adwuma bia say petrol car na diesel car electronic car biara oya ho adwuma frɛ no I was 0558 476 979 0558 476 979 Anointed Best by Ebutumu ewo Akofo okra se 10 kwanta eno wo mesra mo mo amatimi amfama nto so no mfa ncheme efie no ma bia microwave kettle blender padlocks torchlight sa no ma nyina Anointed Best by ewo bi bo ma dey say woni be kirem Akofo okra se 10 kwanta udu hono ma obema obi na no ma nyina atoto yie ediamo anuai meni odifo ba root owo sunsumu ne papa me Canada na ebiai eba Michael ene me ba David ena me ne omo eba e de oba be si anu asoro so na afei ya de Akwaaba drive no e de abrel batie unim Yesu ahwe Yesu unim na hwehwe me de usia eno ana me ka kire wo unim na hwehwe me din e de elder Seth Budu bra tawia kofi tawia nyame nhyira wo bia wo na nyame emo wo God bless you. Bye.